bi ba me WhatsApp so bi frɛ me asɔre ba sunsun watoto akasa kyerɛ fentemfrem me ne so a na ɛkyerɛ sen abusua ebe me kyerɛkyerɛ mu a me gidi sɛ bi a yama kasa mfomfo na de hyehyɛ bɛ na bi a na ano yɛ den ma dan so no minim sɛ wo ba behunu me bɛ bi na pɛ sɛ osua ade a bɔmɔden sɛ obetumi akɔ makyi na wanya botre akɔhwehwɛ bɛ na maye yɛ agu wɔ no ma kyerɛkyerɛ nsɛm bebree mu nti a mo nom me saa afei mo subscribe to me YouTube channel no ɔsan na asɔre ba afei yɛhwɛ bɛ na yɛntutum wɔ nsunsun watoatoa kasa kyerɛ fentemfrem a ɛmene so no ɛbɛyi nananom hwɛ ɛkwan a nsuo anaasɛ asuo bi fa so ɛboaboa ano na akyire ba bɛyɛ osu kɛseɛ nya ɛyɛ awora wɔ ho nti ɛka nsunsun awa akankasɛm no wa bi agyina hɔ ma ketewa nti abaayewa nwanwa wonya te wa bia o kasafua biara mu a ne gyina hɔ ma ketewa obi a wɔnyini ba na nsunsun wa no yɛ sɛ wokɔ asuo bi atifi a asuo no anafo na hu no kakra no nkohu saa na wɔ hɔ bo sɛ nsuo bi tene nketenkete ɛdi saa nsuo no a ɛtene no weefiri nifa weefiri benkum weefiri w'anim apue ne atɔɛ ne isane ba saa na aka mu yɛkasa biribi ɛɛtoɔtoa ɛde sɛ ahoma a ɛɛtoɔtoa nti ɛtoɔtoa saa na aba abɛyɛ mua ɛne ne web no internet no web no atoɔtoa na afei atoa pete baabi a ɛdi sɛ nsunsun awa no toɔtoa afei ɛne fentemfrem a ɛyɛ atekyɛ atekyɛ deɛ ɛtaa wɔpa na ɛyɛ awora no ɛne ɛfrɛ no fentemfrem ti saa nsuansua no na ɛka bom saa ne ɛnya fentemfrem no na fentemfrem no nso trɛ ne mu ɛyɛ dua ɔsono etie mu a ɛmene no firi sɛ ɔsono afidie baako ɛne fentemfrem enti onya kɔfa mu a ontimi nkɔ ɔkɔ ne nyinaa na ɛmene no nanso mpanin nso abubɛ ne sɛ fentemfrem mene sono no na ɔsono nso ɛmene fentemfrem enti ba nananom hyehyɛeɛ sunsuan wa ɛtoɔtoa kasa kyerɛ fentemfrem a ɛmene so